Ɔda yi kɔ. Maame, ɛno a wode w'asɛm bɛdaa yɛn. Bɔ ne tɔfa, sane sɛ wo papa no wɔ fie ha. Ne ɛne ne nkasa, mokata n'anim ayɛ. Mpakyɛ nnora mpakyɛ nnora mede m'asɛm bɛto mo anim. Mhm, mo ano so kakra. Mpakyɛ me ne Abu Salawo na ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ me a na menoa aduane no. Sɛ ɔsɛ ɔbɔbɔ dua a, ɔmmɔ. Sɛ ɔsɛ ɔbɔ dua a, ɔbɔ a, ɔno ara na ɛbɛku no. Ɛfiri sɛ ɔno ɔyɛ aware sɛ me a na meyɛ aduane no. Me a na mekɔkɔ yam, sɛ ɔboa a, sɛ meboa a, momma, sɛ nka baako bɛdi m'akyi a meakɔ baabi a yɛyam no Abrɛ no pa a, no, monka nkyerɛ no seesei, maame baabi a e. yɛyam no no, Aha, ka, wɔn, kasa. mede kɔ a wɔhu sɛ yɛntwitwa, yɛtwitwa ne ti na yɛde ba. Berɛ a na wɔyam no koraa mpo wɔhunu. Ebia ne wura ɛno, adwuma, nnoɔma no dɔɔso nti ebia ne wura bɛfi me dea. Ba me ara na mekɔkɔ yam, me ara na metwitwa green pepper ne ti no, metwitwa na mede agu mako no mu. Spring onion no, ne nhini no na anka atu gu, me ara na metwitwa na me ara na mede agu mu. Sɛ ɔsɛ ɔbɔ dua a ɔmmɔ. Wakyɛ a, Awɔkye no nso no, dea, ɛka a, ɛka a, ɛka a yɛde fra noa. Me ara na, me ara na mede fra. Ɔsɛ ɔma me nto mu, me ara na mede fra awɔkye no. Me ara nso na menoa. Me Ɛyɛ, ara na twa mede so kɔ mepakyɛw stadium. momfrɛ no ma yɛn Na wɔse me na meboa. yɛnkɔ. Ɛyɛ, asɛm no deɛ Wode me mahyɛ ka na ma. wafa me sika ma me a, wose meboa. Wɔse sika no, wɔne wo ka. Wɔde me ka Tie, eight point tie. five. Ɔsɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛkyɛ wo adeɛ. Wɔbu, Na wayɛ adeɛ. Wɔbua, an, Etu anti, akɔyɛ anti, adwuma bi. mepakyɛ wɔbua. Ɛbu, sɛ mahu sɛ Wɔwɔ ɔno nso a ne ae. meka, ne nua no, ne nua no tu bebrebe, mede too n'anim. Ɔmaame panyini bi nso, ɔno nso mede too n'anim sɛ ɛbu de me ka. Yɛnkɔ Ne ana? nua no a ɔwɔ hɔ nso nim sɛ ɛbu de Yɛkɔ me ka. mabaayaa. Aboa Hello. nyinaa maka, ɔne na ɔse meboa. Hello. Hello. Abu Salah, ɛne sɛ nkɔmɔ a yɛredi nyinaa gu asom. Akwadaa no waka n'asɛm. Wɔn nso yɛretie o. Ɛdeɛ na wonim fa akwadaa yi ho? Maame, mepatɔ wadaroma. Abayɛ a ɔte ɔte w'anim yi. Ɛyɛ m'akwadaa a me ne no yɛ adwuma. Okay. Na deɛ teɛ ne sɛ, n'ano makɔ dwom akɔdi dwa aba efie sɛ mebɛyɛ adwuma. Ɛna menya akɔ wɔ me phone so sɛ wɔpɛ adwuma. Sɛ meka kyerɛ sɛ me ne obi yɛ adwuma na nipa koro aka me sɛ wɔkɔ fie aba. Ɔkɔɛ koraa wafrɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔba ɛma ne sɛndii ne kaa sika nyinaa sɛ wɔmmra. Nti mentumi fa obi nka me ho because wɔn yɛ nipa fɔ ɛna wɔ hɔ. Nti wɔka ho a asa akatua no bɛyɛ me den kakra. Ɛna wɔn na ɔgya esu. Ɛna sɛ maame adɛn ɛna ɔsi ne maame abɔ dam ɛna obi ɛho ne maame wɔ Kumase ɛna ɔsi wɔbɛhyehyɛ ne maame wɔ Kumase a nti wɔbɛhyehyɛ ne maame wɔ Kumase no wabɛ wabɛ stadium park no so wɔsɛ wɔda hɔ for 3 days. Akwadaa yi na Ɛwɔ ba stadium park no so. Baaba, baaba, akwadaa no na ɛbɛka kyerɛ wo sɛ seesei ɔda stadium 3 days onya baabi ankɔ. Mepatɔ se Wɔbɛka kyerɛ wo sɛ onya baabi ankɔ nti ma n'adwuma nyɛ. Mema n'adwuma nyɛ aa. Okay, yo. Saa pɛpɛɛpɛ nti wɔsi sika no a wɔde baeɛ no sika no asa. Nti baabi a wɔbɛda koraa ɛyɛ ma no, aduane a wɔbɛdi koraa ɛyɛ ma no. Nti mene no kɔɔ fie, mene no kɔɔ fie ɛde kyerɛ me sister. Me sister ka kyerɛ me sɛ obi a wɔnam abɔnten a wɔresu a wɔpɛ baabi a wɔbɛda yɛ yɛntumi nsi fie sɛ mepɛ a memma no sika na ɔnkɔ. Ɛna mesi daabi, anka bɛyɛ ne ntina mene ne nyɛ adwuma no menkyɛ no ka kakra kakra. Nti mekyɛ no ka, mene ne ka sɛ mɛkyɛ no ka 40 cedis. Nti awieɛ no mekyɛ no nkɔla ka 50 cedis a day. Nti awie adwuma no meyɛ meyɛ mema no 50 cedis because asɛ mama obi 50 na mama obi 40 asɛ masisi no. Nti mema no 50 cedis. Nti dan yi deɛ ɔte bia mene ne wie adwuma a yɛkɔ stadium hɔ wɔaba mefa dropping ma no ɛma dropping no bɛsi mfie kyɛn. Nti mewɔ mu a na n'ano meyɛ orders kakra ɛbɛyɛ no wɔ fie. Menoa mu sack mmiɛnsa ɛna kotodwe. Nti mewieɛ no mede aduane kɔmaa nipa korɔ baayɛ no ɔte hɔ deɛ meka no meboa ɔnka sɛ meboa. Mekɔ baayɛ no sɛde afei yɛasiesie dɛm afie hɔ ama no aprapra ebi mpo ɛnam no koraa no before sɛ mempɔn adwuma mfiri adwuma mu mmra no na wɔde nam no asi so ama me. Ɛna mehu sɛ afei deɛ wɔyɛ adeɛ. Ɛna mmea na mehyɛ no bɔ sɛ adwuma no a yɛyɛeɛ no agya no a mede kɔɔyɛ mɛma no mu 3 million a ɛnyɛ wɔakyɛ sika no a wɔte 60 cedis no o. Maame mpatɔ wotie me? Metie paa. A ɛnyɛ awakyɛ sika no a metua no ka 50 cedis no o. Me ara na mehyɛɛ no bɔ sɛ mɛma no 300 cedis. Adwuma no a mekɔyɛeɛ no, adwuma no so me na me ne nyɛeɛ. Me obi a wɔnim me biara, maame obi a wɔnim me biara nim sɛ me m'adwa na metɔn. Mede me stew ne m'awaakye, me shitɔ na metɔn m'awaakye. Maame wadaroma o, sɛbi o, sɛbi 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 tafrakyɛ. Maame o, ni so a, mefa w'anim nyɛ fam. Maame woyɛ ɔbaa. Maame sɛ woyɛ adwuma, me ma yɛ adwuma more than 20 years. Maame me mefa akwadaa 1 month 2 weeks. Maame sisa papa sɛ mepere sɛ me stew ama no sɛ wɔnyɛ ma no. Enti stew no wan na ɛyɛ? Sisa papa sɛ mɛgya ma adwuma abɔ akwadaa so sɛ akwadaa ɔba yɛ a wɔnyɛ abosomi 2 nya abosomi 3 nya ase na me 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 de m'aduane ama no. Mekɔde me dwa ba a, me ara mɛgyina sɛ mɛgyina hɔ ayɛ me biribiara wie. Megyina sɛ me biribiara wie na mayɛ me stew, mayɛ me shitɔ. Mede ɛtɔ da a mede ɛwa sɛ sokora si so ɛtwa me mu bisa no dodoɔ sɛ na ɔtwa mu asɛnti wɔ no ɛme mu sɛ na ɔsi wɔ no bisa. Metumi twa me mu ne me beans ansa na makɔ fie makɔ fie. Enti 3 million da hɔ, 300 cedis da hɔ sɛ mesi mmea mɛma no 300 cedis. Enti ne na wɔte ɛna madamfo baako nso ne nana awu ɛna ɔfrɛ me sɛ wɔn mu pɛ deɛ wɔ na wɔn mu pɛ deɛ wɔ no. Wɔn aka kyerɛ ne maame sɛ deɛ wɔ paa deɛ ɔwɔ bi a ɔyɛ deɛ wɔ kama ne mu nsu. Ɛna ɔfrɛ me ɔfrɛ me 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 nso mi wɔ ɔmo a me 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 meyɛ hɔ dɛ ta me frɛ wɔn mu. Nti me frɛ wɔn mo ba mo ba yɛ ɛma yɛyɛ deɛ wɔ ne de kɔɛ. Yɛ ba yɛ ne sɛ pɛpɛɛpɛ akwadaa yi ahobrɛasɛ wayɛ wayɛ wahwɛ me si kama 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 ma me ɛna me sɛ wo 3 million na menya mfa ma wo na yɛasa ayɛ fufuo na me adom adeɛ wɔ yɛ a mede kɔ yi ɛyi wɔn bɛ balance me 2005 me ba a yɛ balance wɔn de sika no ma me a wɔn mpa yɛ ma me me kɔ na me nsa sika no me a me ma wo 6 million, 3 million bɛka wo ama na de ne 6 million maa me 6 million yi na ɛde ma abɛ abɛ ɛde ma awie me simpa yi o. Enti mepaakyɛw baaba, na da biara na wo ne ne yɛ adwuma no na wotua ne ka? Maame ye, mesrɛ mepɛ sɛ ebisa ne sɛ wɔnka meyɛ me si nokorɛ me dabɛn na ɔkɔɔ stadium a me megyina hɔ ma ya mankyerɛ ne ka ɛna ɔde kaa baa fie. Mepaakyɛw Wobu ba mea na mefa deɛ ɔpie ma wo. Baaba yi, baaba, akwadaa no ɔne wo bɛyɛ adwuma wanya sɛn? Mepatɔ one one yɛfɛ sɛ 1 month 3 weeks ni. 1 month 3 weeks na wo kaa sɛ day biara bɛma ne 40 cedi. Ɛkɔm wo kaa sɛ day biara bɛma ne 40 cedi. Meka mene ne ka sɛ mɛma ne 40 cedis. Eti 1 month no obɛdi yɛ no, day biara no wode ne sika ama no? Ɛno koraa mema no 40, mema no 50 cedis. Ɛna mesi 50 no bosome ne na ɔtwe 3 no a wabɛdi no, da biara wode ne sika ma no anaa? Ade bia mede ne sika ma no. Naano naano mebaa hɔ nom na wɔni mebɛdi wɔ adwuma mu na wɔni hɔ ɛna mebisaa ɛɛ makɔla baako ne me sisa sɛ na ɔhema wɔn ɛna ɔse wɔbaka no sɛ wɔkɔ baabi. Ɛna sɛ obi a ɔbaa kuroma no ma ɔka sɛ wɔni baabi ada wɔnim obiara wɔ kuroma no ɛyi sɛ baabi na wɔrekɔ ɛna ɔsɛ ɔno sɛ na ɔkra wɔn nti ade aduane a wɔtɔn yɛ no ɔma ntɔn ama na ndu n'akatua no nti ɔmo ma no kyɛ sika nko a saa da no meba fie ɛyi lady bi wɔ yɛ hɔ nom wɔyɛ saloon yɛfɛ no Abena wɔyɛ saloon. Meba Abena no ka kyerɛ m sɛ ɛyi Salao mepatɔ fa me 10 cedi ma me na mesɛ 10 cedi bɛn? Wɔte wakɔla no a wone ne yɛ adwuma no agye 10 cedi wɔ me wɔ sɛ woba a wɔde bɛtua wɔbɛma wo sika eti mi na mema no 10 cedi na mi na megye sɛ deɛ ɔgye ɛde kɔtɔɔ biribi fine. Eti mi wura fie no mi sɛ na adɛn na wonyɛ sika 10 cedi de atɔ adeɛ a adɛn na sika ɛnu a etua wo ka no wonyi mu bi na yɛde ba a memfa sika no ma wo na wakɔbɔ bisa wopɛ sɛ ogu m'anim ase ana deɛ no wonim sɛ na ne ne si teɛ ɛwɔ sɛ asɛm a wo sɛ wɔyɛ w'adamfo ne neɛ fa nti na mekɔɛ nti sika no wode yɛ dɛn? Wɔse ɛno akyi sika no a mede ma no akyi no maa me na dada na mema no anɔpa sika kɔkɔ 5 cedis. Wɔsɛ ɛno a wɔɔba no wɔn ma no kɛɛ sika nko wɔn ma no koko sika nti wɔde 10 cedis ne kɔtɔɔ koko. Salao, mepaakyɛw, mpanimfoɔ sɛ wo ne akwadaa kɔ afuom na woba na woka kyerɛ ne sɛ yɛbɛgyina hɔ atɔ nsu na woanyina na wode ne twam a, next time ɔnkɔ. Wo se akwadaa no ɔyɛ adwuma ma wotie wɔyɛ adwuma ɛna wode wohyɛɛ ne bɔ sɛ wo se n'akatua deɛ woatua ne ka na yɛbɔ hyɛ sika a fa n'adeɛ ma na ɛne ɔnkɔ. Mate, maame, wadaworo ma mede sika no bɛma no. Dabɛn? Mepakyɛw, me mpɛ sɛ na manya problem bi la, wɔma me up to end of this month, mede sika no bɛma no. Ah, wɔse wɔpɛ Baba Salah o, ɔpɛ sika nde akɔ ne kurom nzema ade bi ayɛ lɔɔre fɛ no, bosome wei ɛnde na ade sika 6 million sɛsɛn ne bɛma no. Maame mpakyɛw sɛ. Ɔpɛ sika nso ɔpɛ bi koraa yɛ lɔɔre fɛ ɔkɔ ne kurom nzema na ɛno no ɛnde na wode sika no bɛma no deɛ ɛmmoa o, ɛmmoa. Maame. Eti maame. Baba Salau. Mi ama hyɛ mi ho bɔ. Maame. Maame mi ama hyɛ mi ho bɔ. Salau. Wode gyina so. Gyina so na akwadaa no sɛ obibi ka ɛgye wa kasa. Anka wo so wo ne me ka ma wɔboa wɔde me ka seven six point wɔde me ka 8.5. Ɛyɛ dɛ na ɔde wo ka 8.5 adwuma no kɔ ɛ wayɛ nya sɛn. Ɛkɔ bosom mmienu ɛmɛnya bosom mmienu ɛnkɛ Na bosom mmienu a ɛdɛ bi asɛ yɛ 50 cedi a ɛyɛ na awɔtwe na ɛyɛ sɛn. Me ba first no wɔtua one week na ɔde three mi one week yɛ 3, 3.5 na ɔtua ma ade ama ɛkɔ nti megye bɛɛ boso ɛyi na awɔtwe bɛɛ mmiɛnsa. Afei deɛ aka no ɛyɛ a mesɛ, "Uncle, fa sika no ma me." Wɔsi mekɔ aba, obi sɛn ne mi sika. "Uncle, fa sika no ma." Wɔsi obi sɛn ne mi sika saa wɔn fa ma me. Ɛna wɔsa gye me 50 cedi wɔ me phone so. Wɔsi wɔde aduane kɔ akɔma obi. Wɔn gye wo 50 saa cedi. Tam no wɔyɛ ɛ ɛ uncle, wobɛka no kora wɔyɛ yi bi na wɔde hyehyɛ dua so kosua na ɛyi tahuro na wɔde hyehyɛ dua so. Ɛna wɔsi wɔde kɔ akɔm wɔde kɔ kɔyɛ obi engagement sɛ like wɔde kɔ akɔma obi de oni lɔɔre fɛ. Ɛna ɔgye wo 50 cedi. Nyɛ saa tam no na ɔkɔ baabi ahan, nyɛ saa tam na ɔde aduane kɔ baabi osese. Ɛna ɔma mi sɛ ne 50 cedi egu ne phone so ɛwɔ saloon n'anim hɔ nom a 50 cedi na yɛ 7 million. Ɛna yɛ yɛ adwuma 2 days ka ho ɛna yɛ 8.5. Wɔn ankasa sister, wɔn ankasa nua enim enim ne nua no frɛ no ɛka kyerɛ no sɛ akwaraa no sɛ wɔde ne ka wɔ osu. Ɔbɛka kyerɛ ne nua no sɛ ɔde me ka 6.5. Wɔde me yɛ adwuma no wɔtua deɛ aka 6.5 ɛna ɔde me ka. Sese sika sɛn na ɔde ɛsɛ ɔde ma wo? Ɛyɛ 8.5. Ɛna wɔte okura snap so ɔbɛbɔ dua no. Ɔmmɔ ɔbɔ a me kora mpo mɛtɔ kosua bɔ ma sa me kora mɛbɔ kosua mɛbɔ me mɛbɔ dua. Nyɛ sɛ mɛbɔ dua nkasa sɛ mo ma me kwan sisi a mɛkɔ akɔtɔ kosua aba abɛbu aba abɛbɔ dua sisi yɛ menka medɔ nya mɛkɔ akɔ salawo so ɔne me meka adwuma meyɛ ne ma brɛ ma dansɛn kɛse. Nka obi di m'akyi a me akɔ fie hɔ a metam dansɛn ne bɔ mbu sei na mo ho ɛtantanta ɛhɔfoɔ nyinaa anim sɛ meboa mo meyɛ nkɔ fie osisi na menkyerɛ mo dansɛn. Salawo. Metam bɔ mbu. Mepa kyɛw, akɔla yɛ asɛm a wɔka a Salawo wɔtete. so ɔne meka salawo so ɔne meka sɛ salawo mɛbɔ wo dua sɛ mekɔ fie. No, bɔdua me me mepɛ duabɔ no. Me mepɛ sɛ duabɔ no na ɛkɔ so. Maame. Me mepɛ sɛ duabɔ no na wɔyɛ ɛkɔ so. kɔ firi nua no wɔne wɔyɛ kɔ ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛ wɔde ne ɔbɛ ɔbɛka so wɔne meka mete so wɔyɛ kɔ ɔbɛka so wɔne meka. Na ɔka wɔ phone so so ɔbɛka sɛ deɛ. Mete efisɛ meyɛ akora nti. Wɔse woyɛ akwadaa. Ɔbɛpopo ne efisɛ me meyɛ akora nti ɔbɛpopo n'ani sɛ wɔne meka nso mi wɔde meka wɔne me meka wɔne meka sala wɔne meka. Na wɔsɛ ɔno na wama wo baabi a woda. Ayi. Ɛna sɛ ɔno deɛ ɔne obi bɛyɛ adwuma deɛ ɛno deɛ yɛtaa si salawo nti sɛ akwadaa yɛ asɛm a wɔka yɛ ɛnyɛ nokora wo ne ne ka. Ɛhɔfoɔ nyinaa nim sɛ wɔde meka. Ɛnɛ deɛ ɔbɛka sɛ wɔne meka. Maame. Aha. Ma. Yɛtie ti akwadaa Ma. yɛ salawo. Wɔsi Salawo. wɔsi me me se me de ne ka. Me se me ma ti atum sɛ me de ne ka me sika wɔ me wɔ na me de bɛ ma no. Wode bɛma ne Me da me nka bɛn? sɛ me ne ne ka. Wɔde meka 8.5 salawo si Me nka sɛ me ne ne ka. Tie. Wɔsɛ ɔnkaa sɛ wɔne wo ka o, wɔde wo ka salawo. Me me sɛ me Wɔsɛ de ne ɔnhyɛ ka. ne bɔ ɛyɛ Me de n'adwuma ne ne ka. sika. Na sika na me de sika na me de ne no. Ɛnyɛ adwuma no bi. Wɔnhyɛ me bɔ biaa menim da meyi nɛ na wɔka sɛ wahyɛ me bɔ. Wɔsɛ ɔnhyɛ ne ɔnhyɛ wo bɔ ɔnhyɛ ne bɔ ɛyɛ w'adwuma a wayɛ na wode ne ka salawo akora Nti n'ani abere awɔ o. sɛ adwuma na me kyɛ ne ka 50 cedis na wɔte me me de ne ka. Ɛyɛ dɛ na wɔka kyerɛ ne nua no sɛ wɔde me ka 6.5. Wɔsɛ ɛyɛ dɛ na aka kyerɛ wo nua sɛ wode ne ka six point Wɔne me five. ka 50 cedi na ɔsa gye ne phone. Na wosan gye ne 50 cedi nti salawo akwadaa yi a wo ne ne yɛ adwuma wɔsɛ wagye ne 50 cedi. Ɛyɛ dɛ na Maame. ɔka kyerɛ ɔde kɔto meme ka kyerɛ maame bi ati saa Hello. hɔ nom ɔka Metie. kyerɛ maame no sɛ Ɛgye w'akoa no tum metie. Hello, maame. Metie salawo. Ayi ma gye ne 50 cedis. Mi ara me gye ne 50 cedis. Ah. Ne yɛ me ne yɛ kɔ baabi. Ɛna me ka sɛ wɔma me 50 cedis Na ɔsɛ wɔne 50 salawo cedis. master mu Kyerɛ a me master mu a wona woyɛ aduane ɛnterɛ no akwadaa wɔ fi salawo tie asɛm ɔho. Maame. Mayɛ adwuma wei akyɛ wode waso tie na ade w'ani fa akwadaa no wode ne ka fa ne sika ma no. I put it to you sɛ akwadaa no ne sika wɔ hɔ. Fa ne sika ma no. Akwadaa ne sika wɔ hɔ. Tie, Salao, Salao, mi ma wɔ nɛ akɔpɔ Friday. Tie, tie, tie. Salao, listen to me. Salao, listen. Me se me ma wɔ nɛ akɔpem Friday. Wɔnfa akwadaa ne sika ama no a, me ne Food and Drugs Authority foɔ bɛba baabi ano aduane no. Period. Yɛde asi ne free line so. Wɔse ne nneɛma wɔ fie hɔ, ɔbɛba abɛfa. Wɔba no, ne ho gu nsu gu nkra nso a, ɛbɛyɛ police case. Tiatiatiatia, yɛntra nsosɔ nsɛmhunu so. Akɔdaa no, ne sika wɔ wo hɔ, fa n'adeɛ ma no. Wo ne no ayɛ adwuma, akwadaa no wɔntwa ntorɔ. Akwadaa no asɛm a ɔka bia no ayɛ torɔ. Adwuma no yɛyɛ no, yɛde yɛ aso tie ne yɛde ani fam. Ɛyɛ nokorɛ. Na sɛ master mu a wonoa aduane tɔn ɛduru sɛ wakɔlaa ne nsɛn de 50 cedi di a wo ho kyerɛ wo wo ho kyerɛ wo nti akwadaa ne sika wɔ hɔ ɛgye wa period kɔyi nneɛma yɛma no up to Friday na ɔmfa wo sika ma wote asɛm na ɛne woka no woate asɛm no woasɛm ɛtwa toɔ na menya akɔ abaayɛ a ɔni pi asɛm ayɛ mmɔbɔ saa kasa ah na wonya adwuma no foforɔ a wobɛyɛ wobɛyɛ adwuma no sɛde papa ɔnsɛ sala wɔ ne kura ka sɛ ɔyɛ ade ɔpɛ adwuma ah awurade ne nua mu nyinaa ɛnsi ne fam na apɛm asɛ kafra Yoo Agyewa sɔre kɔtwɛn reception wate na yɛ abusuafoɔ me ba baa yi ɔpɛ adwuma ɔyɛ brɛfoɔ paa na wanya baabi papa nfa nti obiara wopɛ wopɛ wopa koraa ne na ayɛ adwuma na waboa yɛn ee wo papa deɛ sɛ sɛ yɛde ne to ne yɛboro no kɔla ho ɔfɛ sei case number one Alice Boazel Boazel Tafo Kumase ɛna ofiri a ɔbaayɛ ɔbaa ne kɔntɔnkoro solo ɔne ne ba ne ba no so de sɛn Daniel Dambe Dambe court munya video no ana IBJ video no yɛ nyae Ae ɔno deɛ akwadaa no deɛ n'ani abere abere ɔno hwɛ akwadaa fɛfɛ sɛ Ghanafoɔ nhwɛ ɛbɔne yɛ nipa die abira mpa akɔfa n'akyi ayɛ dɛn na wayɛ adwuma no akyɛ maame kɔ instant justice ne yɛtwa gya ɛde ato obi pa animonyamfoɔ mu sɛ ahye no na sɛbi eku sɛbi ɛsɔn ne papa nso etiritiri mu ahwia etimi agye 1 billion edi ɛma 1.2 billion na akɔla animonyamfo sɛ wɔɔporɔ enye nyame a ɛyɛ deɛ na ɛkɔ so yi na saa asɛm wɔ ehu no deɛ besi besi mitwa onyame ma aberante ɛte sɛ yi aberampa twɛ n'akonnwa no bere anim kakra ma no na asɛ sɛdeɛ ɔte hɔ no yaa mepa kyɛ ɔmo nyi video no so aha yo papa wo din de sɛn? Ɔkyerɛ fɛ me Daniel Dambe. Daniel Dambe. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, yɛwɔ Quran, yɛwɔ bibifoɔ kosua, Schnapp, kasaprɛko ne bodua apɛdeɛ. Ɔkyerɛ mepɛ Bible. Ɔkɔ he asɔre? Ɔkyerɛ me Assemblies. Ah! Asɔre ba yaa, sister pagya ma no. Fansa baako ate, bɔkɔɔ, pagya kɔ soro. Ka bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Odin. Ɛyɛ me Daniel Dambe. Mikura Bible. Mikura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Abusuafo akwadaa wei na na ne papa te ahohorɔ ɛto ɛdeɛ mu ma ne nom no. Dwonsɔ mu ma ne nom no. Ne papa ne deɛ wɔyɛ cruel ankasa. Daniel ɛte sɛn? Ɔkyɛ Nyame adom. Ɛnna mpɛ sɛ wonya adagye na woka asɛm no deɛ kɔyɛ ɛyɛ a yɛhyee wo no ɛdeɛ saa ɛ ɛyɛ deɛ ne sii wo ne wo papa ntɛm ɛyɛ start no ansa na ɛkɔ wie sɛ ɛkɔhyee wo no. Ɔkyɛ issue no nyinaa sɛ metwerɛ na ase na mekɔ school no na ɔma menkɔ school no yie like JHS 3. Ɛna yɛtwerɛ na results ne baeɛ. Results ne baeɛ nso a, ɛno nso na ɔmpɛ sɛ. Woyi sɛn? Patro, meyi grade 38. Nti na ɔmpɛ sɛ wobɛkɔ school no? Ah. Adɛn ntia? Because na ɔyɛ building construction, ne n'adwuma no ayi libilibi labalaba wɔ mu. Libilibi labalaba na ɛne sɛn? Patro, like ebia adeɛ a ɛnim wɔse menyɛ ne saa. Twerɛhyɛ mu. Patro. Mm. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ne workers no ntumi nyɛ saa adeɛ no ma no. Agye sɛ wo. Nti me forget school no na ɛyi mendi n'akyi na ɔbɛma yɛ second king. Ah, ɛmaa me examples me menhwɛ policefoɔ ɔmo gyina kaa kwan mu ɔmo adeɛ kyɛ na ɔmo atɔ kwadu 3 cedi nkateɛ 1 cedi na ɔmo atɔ nsuo anom ɔne na wɔtwe sika a ɔbɛnya no. Polisini ne bosome katua koraa nduru ne deɛ nti me forget school na yɛnyɛ business. Forget school na bɛdi n'akyi na monyɛ construction. Ɛna ɔkaa sɛ memfa me results no na mede maa no. Ade kye a ɔbaeɛ a ɔse results no ayera. Ɔno ne werɛ fi wagya no hɔ kaa mu. Ama no ayera. Eti school no nkɔ. Nti na wo ne ne nenam. Ɛyɛ dɛn na ɔtee ahɔhorɔ tum dwonso mu ma wonomoeɛ no? Pacho, ne third wife no. Wo papa ne yerenom yɛ sɛn? Ɔmo yɛ three. Me maame yɛ second. Ah, wo maame no nso kɔtɔɔ so. Yo. Eti third wife no baa na ɛyɛ dɛn? Third wife no ne mba no yɛ nketewa. Na yɛwɔ agorɔ bi a yɛfrɛ no kyempɛ. Wei nya n'aduane a na wei wei wo a wobɛdi nkan hu no na waka sɛ kyempɛ. Na yɛ sɛ wate bi ama wo. Ɛno saa agorɔ no na yɛdi ɛna Third wife no, me papa firi adwuma baeɛ na third wife no ne mba no ka kyerɛ no sɛ ɔmo mmeeɛ. Ɛna me papa bisa wɔn sɛ adɛn nti na ɔmo mmee, ɔmo se yɛyɛ agye ɔmo aduane adi, me ne me nua ketewa bi wɔ hɔnom, yɛyɛ agye ɔmo aduane adi. Ɛna ɔwe ɛna ɔse aa sɛ yɛyɛ wɔ ano a yɛdidi aduane, ɔbɛkyerɛ yɛ fɔkin. Ɛna ɔdwonsɔ guu korɔba mu na ɔte ahoro too mu. Ɛna ɔde maa me ne me nua ketewa no, bɛrima, yɛfrɛ no Moses. Sɛ monnom. Sɛ yɛnnom. Hey! Wɔma Ghana mu ha. Wow papa a wawo sɛ bia no ne kɔtea no ba. Wɔdwo nso gu konkom te ahorow pii atu mu de ma asɛ no. Na ara na wonom yi. Akyɛ na ɔde aba si yɛ so. Wɔbɛtumi aboa kum. Ɔyɛ wicked paa, ɔde me nsa nyinaa hyɛ gya mu da. Ɛni. Wo papa no bɛtumi aboa kum. Ɔyɛ very wicked. Ɔyɛ very wicked. Eti wogyina wo so sɛ nom dwonsɔ na wate ahora tom no. Ah, me maa no, ba me nua ketewa no ɔboe ara ma yɛyɛ mmerɛ ansa na me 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 nom efisɛ korɔba a ɔtaa dwonsɔ wɔ mu. Wa ɔdwonsɔ. Ɔno ano koraba. Ɔda dɛm. Ɔno ara ne kura ba. Ah, dwonsɔ de na wɔmpie, ɛno na ɔdwonsɔ wɔ. Bankɛtɛkyi ɔdwonsɔ wɔ dɛm, ɛta boro soɔ. Na nka bɛrima deɛ ɔbɛgyina ewira ano. Ɛna ɔfa akuraba no dwu, na saa tam na ne yere ne wɛn. Ne yere no wɔ, sɛ ne yere no nso, ɔnti, ɔnni hwee ka. Deɛ na ɔde yɛ mu nyinaa na maame no wɔ fie hɔ. Maame nso so kɔ mu bi. Sisi a kɛsɛ maame no wɔ Techiman a asɔfofoɔ na ahan dan ama na ɔte wɔ hɔ nom. Ɔda so wale papa no. Sisi a deɛ akɔ mentumi hu. Eti ɔboro mo ara ma mo yɛ mmerɛ na afei mo nom dwonsɔ no a wate ahora atom no. Wo papa. Wo maame so ɔno ara na ɛwɔ wo. Okay fine. Dɛn na incident kosi ama yɛakɔhyew no? Ɛyɛ dɛn na ɛkɔfaa saa ɛhyew? Enti na kyerɛ sɛ efie no abɔ, efie hɔ no na mo ne mo papa tem deɛ ahotɔ paa deɛ. Yɛne ne yere no nyinaa, obiara ne ɔno wɔ peace. Ne yere no nso koraa ɔyɛ ne bi? Ne yere, me sisi a yɛka sɛ me me nua baa panyin wadwane kɔ. Ɔwɔ nursing training ɛyi, ɔwɔ level 200 ankɔ wabɛwie. Ɛyɛ dɛn na ɔsan de wo nsa hyɛɛ gya mu no? Papa wei deɛ ɛsɛ ɔkɔ jail o. Ɛyɛ dɛn na ɔde wo nsa hyɛɛ gya mu no? Patro na ɔma ne yere ne sika, third wife na ɔma ne ɔma ne ɔma ne sika ma ne nyɛ aduane ma yɛndi. Nti na kɔm de me na ne yere no nso ɔyɛ ɔpam adeɛ ɛna ɔsan tontɔn biscuit ne ntɔfentɔfe. Ɛna me kɔm de me na mekɔyi biscuit baako weeɛ ɛna ne yere no huuiɛ. Ɛna papa no baa na ɔka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ saa ɔ mema kɔyi ne ne biscuit n'adeɛ a ɔtɔn mema kɔyi bi awe. Ɔbaeɛ nso na me Me maame aka banku awie a. Kyɛ sɛ akora no ho ɔfaa, baamuwa yi ho ɔfaa, ɛne ɛka sɛ eho. Asa wɔba hwɛ n'anim mu dua. Bɛmuwa nimonyamfoɔ nkyerɛ, papa bronsam nkyerɛ, wicked nkyerɛ, sasa bronsam, Goliath nkyerɛ. Sɛ saa yɛ saa bɛrima tenten sɛ ne kɔte so nti, ne maame ne nte ho gyae. Alice Boazon. Atena ho arekɔte kɛseɛ ya na wɛde adeɛ ne ba. Asere. Yee, heartless. Eti maame no bɔɔ n'amaneɛ sɛ wafa biscuit awe no, na ɔyɛɛ dɛn? Ɛna ɔsɔɔ me nsa. Wɔsɔɔ wo nsa. Na ɔde too agya no bidie no koropɔt no. Ne bidie no asɔ. Na asɔ. Na wonye wo ho nwane. Papa no yɛ wicked, wodi agorɔ kɔ obetumi aku nti deɛ ɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ di ama wayɛ deɛ ɔbɛyɛ. Yɛnkɔ da no a yɛkɔhyee wo no nti ada wodwane firi fie anaa? Akyaa na situation na mekɔ mu na ɛdɔɔso na ɛsɛ na me nuanom nyinaa obiara firi ne nkyɛn nti na aka me ne ne nko ara. Nti na wo brɛ? Na me brɛ. Metumi ɔtumi ma me 100 cedis ɔsi memfa ntɔ ataale ɛno ara na mede bɛtɔ mpaboa ɛno ara na mede bɛforo kaa akɔ adwuma mu. Mesan kɔ adwuma mu a ɔkɔfa workers ba a ɛwɔ sɛ me mesan yɛ adwuma more than workers na wakɔfa wɔn aba a ɔbɛtua wɔn ka no. Nti na mebrɛ paa. Na wodwane firi fie? Ɔtumi da fie na me nko ara mewɔ adwuma na meyɛ adwuma. Tumi ka kyerɛ me sɛ mentwerɛ sei mentwerɛ sei na menkɔ ayi efiewura no na menkɔgye sika mbra. Meanwhile deɛ ɔka no so ɔboa. Ɔboa. Fiewura no tumi kɔtɔ cement ebia 100 bags na ɔde agu hɔ. Ɔse me ba yi ebia 20 anaa 30 fa kɔsie. Na anadwo anwummerɛ me nko ara. M'ani so kyere me koraa mompɛ ma ɔto ma me nom ɛ. Paa o kɔm de me. Ei! Otumi efie wura na atɔ ne cement agu hɔ. Ɔsi yi 20 kɔsie. Na nso ayi. Adɛn nti? Wɔbɛbɔ wo. Mayi a sɛ na menni baabi akɔ. Ne family member. Eti ɛno na ɛyɛ sɛ woyi de kɔsie he. Sɛ ebi ɔn sɛ ebi ɛyɛ a na ebi wɔ a new site ebi a bush bi mu na mede akɔsie hɔ anaasɛ ebi a obi uncompleted building na mede akɔgu hɔ. Nti ebi a yɛyɛ adwuma ebi a 3:30 de bi a makɔ kyɛke sɛ cement no ɛda hɔ. Nti ɛyɛ adwuma. Na wanya mfie sɛn? Patro mewɔ 19 years. Ɛne sɛ saa time no koraa na wosua. Me brɛ nyɛ nnɛ. Obi a ɔnim me biara bɛka sɛ me metumi bɔ flow, normal flow. Pɛ ɛyi ɛyi locals ɛyɛ tete dadamufoɔ nnwuma bi efie mpo ni mompɛ na yɛn ntoma kɔdɛ. Ei! Efie building biribiara ni hɔ a mentumi nyɛ. Nti ne nyinaa wei to me papa sɛ mentumi nyɛ hwee. Ah, Awurade. Ogyina hospital bisa sɛ megyina kwan metumi tena me mu. Wo papa na ɔsɛ mayɛ useless. Ɔsɛ wayɛ useless. Useless. PK jai, jai sun. PK jai sun. Jai sun. PK jai sun ate. Ei, na wa papa ye usɛ di a. Ɛne abɔte ne bɛ ɔdɛn. PK jai sun na pɛ fie mpo ni ma me. Na wa di ano ɔdene. Hospital ama ɔmo ka kyerɛ sɛ me kɔn no ɛhyeeɛ. Nyame dɔ me paa. Ebi sɛ ɔmo twa agya no tum a na mebɔɔ Nyame din na agya no dumiɛ. Me bɛba hɔ. Agya no dumiɛ. Wo ni hanky. Abi ayi ayi to for me office o ti tissue. Ti tissue brɛ no. Yee! Enipa kyiri mu ɔden Awurade. Wa wo ba. Wo bɛ nim onyamfo se. Wo bɛ nim onyamfo se. Wo bɛ nim onyamfo se. Awurade. Nkurɔfoɔ nenam yɛte mpenten kwa. Yesu pɛ me o. Ɔno ara ne ba o. Ɔno ara ne ba. Na deɛ ɔde ayɛ no. Deɛ ɔde ayɛ no. Deɛ ɔde ayɛ no. Twɛ gya. Gya instant justice. Yee! Emu ɔyɛ o, emu ɔyɛ. Nipa bi tiri mu ɔden. Nipa bi tiri mu ɔden dodo. Ah, Awurade. Nipa bi tiri mu ɔden. Sɛ mu akwadaa yɛ animonyam a, mu akwadaa yɛ animonyam a. Papa panin mu tumi dwo nso gu kuraba mu. Ɛte ahohoro tum de ma ne ba sɛ nom. Ah, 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 wommɔ dam, wommɔ dam. Wabɔ dam hyɛ hyiw, wabɔ dam hyɛ hyiw, wabɔ dam. Mese wabɔ dam, wabɔ dam. Ɛdɛn, ɛdɛn. Ah, yɛ nipa tiri mu ɔden. Yɛn nyinaa nso yɛgu asɔ dɛm. Awurade bɛhye yɛn. Ne yɛte hɔ yɛ dɛ Awurade bɛhye yɛn. Awurade bɛhye yɛn. Papa, da no no a wokɔhyia nkwanhyia wei na ɛdeɛ ne siiɛ? Pakyɛ, ɛfiri sɛ manante a na menhu baabi a menkɔ. Mhm. N'abusuani bi a ɔbɛhu me biara sɛ bi aha na mewɔ no because na me maame adi akyire a sɛ ɔbɛhu baabi a ɛwɔ. Mhm. Nti ebia yɛ kurom ni bi hu sɛ ebia ha na yɛwɔ a, onim sɛ ɛyɛ den ara a ebia ɛbɛsa akɔ back na ebia me maame ahu baabi a ɔwɔ. Me maame aba akyini ahwɛ nso papa yi so ɔma ɔma me maame hu yɛ da. Ɛna ɔfa me na ɔdwane na ɔde me kɔtena akomadan. Nti akomadan hɔ na na mewɔ. Nti na brɛ no dɔɔso. Okay. Ɛna ɔka ɔka kyerɛ me sɛ Ah, because wɔn mama nkɔ sukuu na ɛho nyinaa yaw ɛwɔ me mu. Nti na sɛ ɔka sɛ menyɛ wie a na mempɛ sɛ mɛyɛ because of sɛ ɔyusu me na ebi a mesan hia adeɛ a common phone koraa na menni bi. Mm. Common phone na menni bi nso ɔtumi yi sika ɔkɔ abɔnten a ɔyɛ show ma no obi ahu sɛ yes ɔno no. Na mehia. Moyɛ deɛ bɛɛfoɔ? Atwa yɛ fafra. Ayo. Nti ɛho nyinaa abufuo ka ho na N'ase, ɔka asɛm a mentie. Ɔka sɛ. Saa da no a wɔkɔhyee wo no, David, wo din yɛ David? Daniel. Daniel, ɛdeɛn na ɛsiiɛ a wɔbɛhyee wo no? Ɛhɔ no hia me paa. Pacho, mekɔtenaa me m'adamfo no nkyɛn no, metenaa hɔ kyɛɛ. Ɛnti ɛsɛ wotu kɔtenaa w'adamfo bi nkyɛn? Ah, medwane. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Akomadan hɔ nom. Akomadan ha yi a? Pacho. Okay. Mekɔ tena hɔ, me stay hɔ for long nti na parent no ayɛ worry sɛ ebia biribi to me a. Wɔn nim w'abusuafo. Wɔn nim m'abusuani bi a wɔde bɛkɔ. Mhm. Nti ɛbɛyɛ a deɛ ɛbɛyɛ biara me papa no no me nsan nkɔ back ɔpa ɔnku me. Na ɛyɛ den a obiara bɛwu nti me nsan nkɔ back. Nti me nsan nkɔ back. Na agya wo san baeɛ. Me na meka sɛ yoo ɛna me san baeɛ me baeɛ mentumi nkɔ no direct. Ɛna mekɔɔ n'adamfo a ohia cement a na wafrɛ no na ebi ɔde aba na later watua ne ka ɛna mekɔɔ no hɔ mm. sɛ ɔndi m'ani na ɔnkɔpa me papa atwa ma me mekɔɛ na around 6 na ɔno nso apɔn 6 pm na ɔno nso apɔn na me bag mefiri hɔ nom a mebaeɛ mekɔdaa na yɛyɛ building bi hɔ mekɔ hɔ sɛ bi a mehu sɛ ɔmo yɛ adwuma hɔ a mekɔɛ manhu wɔn Nti meda hɔ ma adeɛ kyeeɛ. The next day no, ɛna mekɔɔ n'adamfo no hɔnom sɛ mekɔ ka kyerɛ no wadi m'ani anaa na wapa me papa atwa hɔ na masa aba back. Mekɔɛ no ɔno nso apɔn nti na megyina maame no container no anim a me me ne me friends no yɛkɔɔ. Wɔn bisa me sɛ. Na abɔ sɛn? Na abɔ six ɛkɔbɔ sɛ. Anwummere. PM a. Ɛna wɔn bisa me sɛ mebaeɛ me papa na akɔ ɛna na me ne wɔn gyina hɔ di nkɔmmɔ. Ɛna hɔnom nso so obi abɛbue small fita bi wɔ hɔnom. Wɔn se saa fita no obi de ne kaa ba na akorɔmfoɔ abɛtutu ho nneɛma. Nti ɛwoa. Nti me me bɛgyina maame no store hɔnom no. Ah! Wɔn se me me gyina hɔnom no me ma gyina hɔ akyɛ. That day no wɔn pɔn no wɔn ankɔ fie. Wɔn sɛ wɔn ankɔ fie na wɔn wɔn tete ayɛ sɛ akorɔmfoɔ no bɛsa aba hɔ bio a. Nti me me gyina hɔnom no wɔn hwɛ de wie a me yɛ kɔ ne kɔ ba no a obi asoma me sɛ membɛtetɛ nhwɛ sɛ wɔn apɔn a ne yɛn nsa mewia bio. Nti menkyerɛ nipa koro a ɔsoma me sɛ membɛtetɛ hɔ. Na sɛ menyɛ bɔne. Ɛna me sɛ me me meyɛ hɔhoɔ koraa. Wɔn ngye me bag na wɔn hwɛ me biribiara na ɛwɔ me fie bi na ma ɛna wɔn sɛ meboa menka nokorɛ. Na wɔn hwɛ sɛ deɛ na megyina magyina hɔ akyɛ na meyɛ korɔmfoɔ. Menkyerɛ baabi a adeɛ no yɛwie. Ɛwɔ akomadan. Daabi ɛwɔ boɔ ho. Boɔ ho aha ɛhɔ no deɛ boɔ ho. Boɔ ho. Ɛna wɔn ne wo yiyi ano saa. Ɛna mepa wɔn atwa a wɔn se me ɛna wɔn bɛbɔ me aku me. Ei! Me wu kɔba a mɛka nokorɛ. Na wɔn wɔn start se ɛbo. Ɛna me se wiase de obiara bɛwu mepa wɔn atwa a. Ɛna mese no no mmom bɛnya aku me because mennim ho hwee. Sisi a hwan na mekɔkyerɛ no sɛ asɛm si na ɛsomaa me nti mennim nti ne deɛ ɔmbɛn bia ɔmo yɛ me. Ɛna ɔmo boo me aa boo me aa ma na ɔmo sɛ ɔmo sɛ ɔmo bo me aku me ɔmo boo me aa ma meyɛ mmerɛ na meda hɔ mentumi nyɛ hwee. Ɛna papa bi baeɛ ɔse ah moabo no na ɔnwu a monhye no. Ei! Papa no bɛduru hɔ na ɔsɛ ɔmo abo na wonwu a saa time no na wohwɛ a na time a na ɛkɔbɔ bɛyɛ sɛn? Nti na esum wo ba. Mm, saa hɔ no nso yɛ roadside. Ɛna ɔmo kɔfa adeɛ petro. Ɔmo kɔfa petro. Ɔmo kɔfa petro baeɛ ɔmo bɛhwie agu me so na me mepere saa. Ɛna ɔmo san kɔfa ahoma ba na ɔmo kyekyere me nan ne me nsa kyekyere me kunturu ase ɛna ɔmo hwie nti me nsa wei sei ayɛ kɔndɛ. Ɛwɔ boɔ ho. Ɛwɔ boɔ ho. Wɔn kyekyere wo nsa no ɛna wɔn de wo kɔɔ w'akyi wɔn de wo kutuo sei ɛna wɔn hwie petrol no gu wo so. Ɛy Ghana bi mu yɛ nipa bɔne o etwa egya tum mu. Etwa tum mu. Metwaa da no too mu a na mesɛ Awurade mfa me bɔne a mayɛ nyinaa menim nkyɛ me. Oh, because wɔnim sɛ deɛ aduro no deɛ. Menyɛ nipa bio. Ɛhɔ a manhu deɛ ɛbaa me sɛ masɔre na ahoma no wɔakyekyere me metumi awie manhu deɛ ɛbaa na masɔre na ahoma no akɔtɔ nwura mu ama agya no adum. Agya no dum yɛ a afei wɔn se ba obi baeɛ a papa bi baeɛ a wɔse wɔhu me ɛne me papa ɛwɔ N'adamfo no a mebaa no ɔsɛ. Eti wonya akwadaa bɔne. Eti menya akwadaa bɔne ɛna wɔn se deɛ anya asi asi awie. Ɛna wɔn nyinaa dwanee. Wɔn se deɛ anya asi asi awie na wɔn yɛ no secret case nti wɔn nfa me nkɔ. Wɔn nyɛ no secret case. Na wɔn nfa me wɔn nfa me nkɔto ntwene ɛyi bush mu. Na deɛ ayɛ deɛ menyɛ nipa bi me ho nyinaa beebi ano aka. Wo bɛrima kan. Me bɛrima deɛ anka ɛhɔ nom anka. Ɛna n'anim nyame boa no n'anim. Me mene mu nyinaa hyehyɛ ɛwɔ hospital kɔ ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔntɔ neck fit na ɔmo fa nyɛ saa me kɔn me kɔn no katare se me maame abusua adaroma na ɔmo ayɛ ana si a metumi pagya. Nti ɔmo yɛ wo saa na papa no bɛpie ɔno ɔsɛ akwadaa mi nim no na ɔne ne papa bɛtɔ cement wɔ madamfoɔ ɔnyɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ ɛna ɔmo si deɛ ɛbɛnya si deɛ ɛbɛsi anya si awie. Ama yɛ awie. Eti wɔn tam kɔto wo twene. Ɛɛ na na baako kɔ ɛka sɛ wɔn fa mi nkɔ hospital na wɔn se ɛyɛ a doctors fo na wɔn bisabisa question. Eti yɛde wo kɔ ɛbɛkye wɔn. Wɔn bɛkye wɔn nti ɛna baako. Ee mo a mo ayɛ bɔne sei nyame ahu mo o nyame bɛtua mo ka o mo bɛnya asodie o mo agye biribi agu mo mma ne mo nananom hɔ innocent boy. twa gya to ne mu hye n'animono na mo wie na mo ka sɛ nya yɛ asɛm a yɛ awie nti yɛnto no ntwene nyame bɛtua mo ka mo maa mu wɔ akora mo wɔ boɔ ho a moadi saa bɔne wei no ha kasa. Atwa ɔmo yɛɛ saa wie na ɔmo faa me ɛna ɔmo ka sɛ na ɔmo fa me nkɔto ntwene na ɔmo de me too taxi mu. Wɔde me too taxi mu na wɔkɔto twee Sasa. Wɔfrɛ kuro bi wɔ hɔ no Sasa boɔ no. Wɔn tam to kaa mu. Ɛde me kɔto bush mu. Ku kuro baabi kuro no de Sasa. Sasa Na abɔ sɛn? Ɛma sɛ na ebi a ɛmfa sɛ 8 9 going na. To wɔn duru bush mu na wɔn yi wo to hɔ. Wɔn yi me to hɔ. Na pua. Bàtà. Ee! Etu wɔn a wɔn yɛ saa no ho bia wobɛ. Abaamuwa ɛna ti hɔ yi o. Mo a mohwɛ video no, TV no. Eti ɛyɛ dɛn na wotumi firi wura mu hɔ bae? Atwa wɔn to me to twene hɔ saa na meda hɔ na me home kakra na menya ahoɔden kakra na mesɔre yɛ bɔkɔbɔkɔ na menante yɛ ara na mekɔhuu sɛ fie bi obi asi uncompleted building na mekɔɔ mu. Mekɔɛ na nipa kɔ ne dware abɔnten na mekɔɔ hɔ nom. Na ase papa. Pakyɛ ɔmboa me. Na ɔnso ohuu me na me ho nyinaa mogya nti na osuro no mu. Ɛna ɔkɔyi nsuo brɛ me na ɔmaa na awo nso de me. Na me ho woso ɛna ɔmaa. Nyame nhyira no. Ɔmaa me towel sɛ memfa nkata me ho. Ɛna mede kataa me ho ɛna ɔfrɛ ɔmo a ɔmo bɛn no. Sɛ ɔmo mmra. Ɔmo mmra. Ɔmo nso pie baeɛ na suro kakra wɔ ɔmo mu ɛna ɔmo kaa sɛ ɔmo ntumi anwɛn na seesei ayɛ sɛ meekɔ pains mu nti deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ ne sɛ me mendi ɔmo akyi na drugstore bi ɛwɔ ha ɔmo kɔ na ɔmo kɔ hwɛ sɛ ɔmo bɛnya painkiller bi ama me a ɔmo kɔɛ na ɔmo apɔn ɛna ɔmo kaa sɛ ne ɛyi. hospital ketewa bi a menkɔ na menkɔda anim. Na saa tam no na wɔn se wɔn sɛ hospital baa me a mehwɛ ɛnyɛ hospital baa na asɛ wɔn suro sɛ ebia. Na wɔ asɛm abɛto wɔn. Asɛm abɛto wɔn nti na wɔn pɛ kwan bɛ wɔn bɛ. Wɔn bɛma wɔafiri hɔ. Ah, ɛna wɔn ka sɛ menkɔda hɔ no mehwɛ na ɛyɛ obi fie nti mankɔ hɔ. Ɛna menante yɛ na mehu wɔn computer building so a ɛsi wɔn abɔ so ɛna mekɔda inside nti mekɔda hɔ nom 3 days. Ansa na. Wodaa hɔ 3 days a na wahyehye no, wode kuro no, woanidi, woanom nsuo 3 days. Nyame dɔ Daniel, Nyame wɔ botaeɛ ma wo papa. Ɛti 3 days hwan na ɛbɛhu wo? Bakye 3 days na afei de na sukɔm de me, nti mepie abɔnten ɛna maame bi huu me. Mepie sɛ nka mehu baabi anom nsuo a, ɛna maame bi huu me, ɛna ɔkaa sɛ na deɛ na ayɛ me, ɛna mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ na ɔfrɛ ɔmo a ɔmo bɛn hɔnom no. Ɔfrɛ ɔmo a ɔmo bɛn hɔnom na ɔmo bɛ ɔmo baeɛ na ɔmo nso so sɛ meyɛ korɔmfo ampa, nti na ɔmo koraa sɛ ɔmo bɛku me. Hwɛ. Ɔmo sɛ mmeranteɛ aba yɛ yɛn pɛ berɛ, nti ɔmo koraa na ɔmo sɛ ɔmo bisa me na ɛtoo me na menkae hwee. Ɔmo bisa me amanfoɔ number na mesɛ me ya menkae hwee. Dabi, adeɛ a wafa mu no. Menkae hwee. Ɛna ɔmo ka sɛ na mpapa yɛ na mpapa deɛ metumi kae bobɔ ma ɔmo frɛ mpapa. Mpapa so ɔnim obi a yɛfrɛ no Daniel. Ɔsɛ onim. Ɔmo frɛ wo papa no. Ɔsɛ onim. Wɔ so ɔnim mu. Ɔnim me. Wobɛgyina owuo ne nkwankwanta no a wɔfrɛ wo sɛ wobɛtwitwa gye no, wo papa sɛ ɔnim obi a ɛfrɛ no Daniel. Sɛ onim. Ɔmo frɛ no a wamfa. Ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nim na ɔmo sa afɛ no bio a, deɛ ɔbɛto ɔmo no ɛnyɛ. Frafrafoɔ sɛ bi saa na ebinom teɛ. Ɛyɛ adwene bɔne ni. Nti afei woyɛ dɛn na wotumi kɔ bɛpie hospital? Ɔtɔ nti na ɔmo a ɔmo bɛhu me first no na ɔmo susu sɛ meyɛ korɔmfo na ɔmo ayɛ me saa. Ɛna baako ɔmo yɛ ntafoɔ ɛna ɔmo baayɛ ɛna ɔmo bisa sɛ ɛma ɔmo ngyaagye nipa saa. Saa. Ɔmo kaa saa ɛna ɔmo faa me na ɔmo bisa me sɛ menim me papa n'adamfo bia, ɛna me sɛ menim baako na ɔsi ne fie wɔ saa aboɔ hɔnom a, ɛna mede no kɔɔ hɔ no ansa na papa no frɛ me papa no sɛ ɔba no sei na ato no ansa na ɔreba. Nti ɔbaa ohu wɔ kaa sɛ? Wanka hwee na ɔhwɛ m'anim saa. Ɛna yɛde wo kɔɔ gyii? Na ɔmo de me kɔɔ ɛyi Afrantwo Hospital na ɔmo sɛ ɔmo ntumi, ɛna ɔmo ka sɛ na ɔmo fa me kɔ gyii. Ɔmo de me kɔ gyii ano. Papa no a ɔbɛtua saa sika 1.2 billion ma wo papa no? Ɔno nipa a metumi kyerɛ ɔno ɔwɔ hɔnom a ɔno de metaa hu no. Ɔno ka ɔma ɔmo yɛ wo saa no? Ɔno na ɛka sɛ ɔmo ade na ɔmo yɛabo no ayɛ mmara yɛnhye wo. Menwu na ɔmo. Saa asɛm wɔ adiɛ ɛnyɛ sɛ gyegya ama ne ka da sɛ saa papa no ɔte ase? Bakyaa. Ɔwɔ hɔ? Bakyaa. Ɛyɛ dɛn na ɛti ɛyɛ a wode mommɔ nnwom no na mede me ho yera no saa papa no te hɔ deɛ ɛdeɛ nti na ɛsa kora wei wɔ sɔfa sɛ wotumi bɛgyina no bɛka sɛ moapo no ayɛ berɛ deɛ a motwɛn no ayɛ dɛn monhye no na wotumi tua 1.2 billion deɛ a na wayɛ. Afei na asɛm no aduru ne twew ɛne yɛbɛbɔ danta. Afei na twe no yɛbɛbɔ ho danta bɔnwom ke meba. Hey, adan.